Mmarahyɛ Badwa no Bɛhyia KLOGSAG wɔ wɔn atuateɛ no. Ghana Mmarahyɛ Badwa no ate deɛ ɛkɔ so wɔ KLOGSAG ne aban ntam no ho asɛm. Wei ama wɔafrɛ mpaninfoɔ a wɔda KLOGSAG ano no. Joy News akyerɛ mu sɛ, ne nsa aka krataa a ɛfiri Mmarahyɛ Badwa no bo ayi kuo a ɛhwɛ mɛnsene amammuo so wɔ no hɔ. Krataa no da no adi sɛ, Bɔyi kuo no pɛ sɛ wɔne KLOGSAG yɛ nhyiamu na wɔpɛ deɛ asie no ano aduru. KLOGSAG de wɔn nwinade agu fam firi yɛwɔ da Oforisuo bosome no da a ɛtɔ so 21 wɔ afe 2022 yi mu. KLOGSAG kyerɛ sɛ, aban anni apam a ɔne wɔn yɛeɛ wɔ afe 2022 yi ahyɛ aseɛ hɔ pɛɛ no so. Aban hyɛ wɔn bɔ sɛ, obetua allowance kakra ama wɔn wɔ ɔfa biara a wɔnnie wɔ amanyɔsɛm mu no ho. Ɛwom sɛ ɔmanfoɔ binom ne wɔn anyɛ adwene deɛ, nanso KLOGSAG asi so dua sɛ allowance no bɛboa ma wɔayɛ wɔn daadaa dwumadie pɛpɛɛpɛ a wɔnnyina amanyɔkuo biara afa. Aseɛ hɔ asɛm. KLOGSAG yɛ asoɛyɛ a ɛhwɛ mɛnsene amammuo so wɔ mu adwumayɛfoɔ nkabɔmukuo.